Awra wasam any breachery aboy kuma wood industry no chere se papa ba ko agene ho pa din e woye movie yi mu ana se sinitwamu che se odi mu akoten papa pa che se otumu se ba bia befa bia na enim no se oyo brempo ne wo pabene se ba se yentwa movie ni yi asresem kura ono nko ampo etumi asresem papa pa yi lewen so free wa che se otumu se ba ni gisem a ono so tumi yin sen kwa papa ni din a oje so eja menu eja menu yo bia che se otumi se ba se ye ne nkrofo nyi movie abebere bi mu te se eja ko McBrown na ma McBrown bi se Lewen ko ku menu nkrofo a che se woni mu se o ya pabene wo ye movie mu no na se kuma wood industry no ono so ye obi a che se na che so odi mu akoten papa wo anyame amfafia che so wotumi aka enchene agu ya na ensem no echire mu a che se obo no mode na se yare bi bedokoro na nsen ma che so otumi edi mu akoten papa no wotumi epre wo ne wedie mu no na so ma edi ko pie mu hospital na che so wotumi ebo mode eka enchene agu ya che so wode how ene amane ne ateti wo su edi abeto Ghana fo so abusua na empo kuma wood fo nyina so a che so mo tumi eti ne su papa na wapai ensem no nhwemu ana se nkyeremu a atwemi afi akiri aba ne se yare ana che so yare no ebi se diabetes na afei mpo ne pressure etumi shoot course a ze otumi se no ene nam so ema wotumi efiri mu ya a che se ene no se epe ejame no dia na che se wonni onka atiazefo bi mu otumi efiri atiazefo mu a che se wo hwe na age se wo ko boni din e wa saman do wo boni din e wa asaman do ejame no a obayesa present sa ewa samando so hwe ne se won kanti as for dia won no eto nkwanta mapai che se won kanti as for ho a abusua nyina atumi ede bia ti abawi a che se wotumi se won ane ono entem de che se enkwa enkwa ye frɛ ne nkwa de won omo enibiem na afei nhye bia wo che se wotumi atwa so ne che se jamanu edo ka de a je sa samando abutumi akodan woka na ya mabusua nyina yakɔ ya magana fo nyina yakɔ kuma wood industry ne so no ya mamu nyina yakɔ na papa movies bi a yetumi ehunu se wodi mu akoten papa na chese wodi no me na pa ba ko bragoro na movie bi a chese wotumi se papa yetumi je no me na papa wokɔ no ba na afi di asempa ɛno so ya movie ba ko a papa yeso edi mu akoten papa ohia akwantu so movie ba ko a chese wotumi no se papa yi ade anje so wo bɔ no ho modern pa wo mu na face no na sen series bi kwa Lewen ade aba ai friend say boys abre movie bi a ana say series bi a wotumi say boga boga no na American was and boga Lewen series boga no wotumi say ono ni fiera no na wotumi say Lewen found every man on so bɔ modern so be see akire a wotumi say na no ho ni kan papa wo sa ne ma igu pa Lewen san de series ba koko season ano so wo mu bi wotumi say ya kan say yin movie dia na we ejamenu efiri mu dia just wotumi ayi movie fo nyina ati nkyɛn isan say na konni aba na ho kekan movie mu dia ya dia na eso ni papa no wotumi anyi na nso so no wotumi ebo no modern pa na ho kekan wo soro a just say kuma wood fo be kan papa dan de nyina amosia na say ejamenu eni ho say obetumi eni o mai movie a ya de o mefene papa na nso so no se ne be ya abrabom de akwantu ni sia nje se sina wo se wotumi ekọ ayense do ayese woto na nanom e ho no na afi ko bo ama ne yese de se no wotumi afiri atas for asase so ya ni fia odi ye 54 duonum 9 ajese wotumi aresabi kakra na nso so no enka wote ase ane enka ya de abetumi aye ni kana nso so no wotumi abunikatemu a wotumi ekọ aye na nanom wato nanom wonse do a ya wre wo se ma Ghana fo nyina bobo hu Ghana fo etumi edi awre ho se o obrempon sei na wotumi afirim na nso so benden wo kurade a enkwa ya na entumi enje na ya mabusua yakɔ Ghana yakɔ kuma wodi yakɔ ne obi biara so yakɔ fans nyina ya mamu yakɔ afei so ya to ansɛm no so a yabu yakotemu ayekɔ pim ye abose okan abba bi a ton spare parts wo ni tua se base ye ton spare parts car ho spare parts chese wotumi se o car ni engine tu atofom kra na pese yitumi enya kakra tumi de share ho ma ode a ene okupie mu abose kan won kra no de agese betumi aye ni nyina ma kama wa hwe kra na apa ya okupie mu abose okan a agese betumi aye ama wotumi se ampa
car na me de buy no me nim say for to part we na say na so no me de kɔ na etumi affix na enne no ya ante asempa amfiri ono mo ensema yeti efiri wo ana say video bi a yehu say etwagu a yehu say nkrofo ebo bena papa omo kyerɛ say eja atumi atɔ honom ba kakra ana say ba bi ɛwɔ ɛyɛ aposo kan honom area honom na eja to mu no kyerɛ say wotumi say ahomachi na start here na eja no hye papa ehye ya hye wotumi say shop kakra mu hye na wotumi say amanfo kyerɛ mu a omo bɔ modern so be fire service nka mo mra na nka omedum eja ne intentem na so no esan say to da bia na ahomachi nda na enneoma ne ntino fire service for ntumi amedu wontem ama etumi hye na so no enneoma ahye ne dodo ane ne kese se de etie ne de enya emmeto abonte na momo no se wonipa bi ho aka de ebi enya pie mu na ase yente se obi mpo ho atumi aka na momo awrawo sem ne se eja no atumi ahye aposo kan no fa ba bi a tese wotumi se ye ade a nkrofo adwen wo mo ntiase esan se nanse na ebem se omamba se omampani bo no modern ka se ye pese ye akra yi na enkran na ebedikan ye ama minister akra minister kra de betu dwa se bobo modern atumi aye ba bibia ye na wo se atumi siesie ye nkwabrata no ba bibiara ekwan ho tenatena no modern ase betumi atu nkrofo mo tete sa kwan ho nyina atumi akoba bi ese na fata aposo kan so na ye kru ba ko na se ba bibia na se tibia na se ba bia wudu a wotumi se hono aba peso papa ka gina na obu se engines gua na fe parts nso bi gua tumi se hono so bibia hono betumi eni etumi nya na se hotumi etan kakra enti ma minister ne kra se omo se omo free hono ma se omo guso a omo de ahoboa bo modern aso betumi free hono na we mu kra na Ghana fo bi ka se to de bia na eja hye no bibire na enye te se bibia na so how bi etumi ba na mo bi mutumi bo modern aso mdi ja ebetumi ahyehye sa nkrofo yi ana se jabetum se ne be ya me nim de on betumi anya firim na Ghana kro bi ni kura be ye den abrabo mu aye boyi obi abre ne moja ni a se wutumi se wo bre na se wo de wotene chiri se ne be ya bibia betumi ansem betumi asinti no betumi ahye wonua de na ade a wo ye nyansa bempa na sebi producer wom kantamanto ene babi aka tese nkuro ne babi a hye no bebere na atumi kase ampa nkrofo bi na etumi bopo ehye da tena se yentumi nko hye biase anase babi se na afi yentumi ma nema entumi nye he na chese ye kasa etumi akasa ati aban na ote so oban na ja ehia ba na we nyansa bempa na wom enti wonwen wonua na okɔhye na de no se sika ne anase neoma ne hia kapre ne sempo aban no wonya ede akɔfa neoma no na wasan de abe start ni business aya yenwen yenkrofo ne yenja se yetumi edi se jane sa ne madi agoro no na so nipa neoma hia na wokura no wo spare parts na so ho neema ka ho neema se ya ɛyɛ na wokonya neema ne bi ato na we ene awra wo se mienu ye ka ebom ede ye besom ewo Attention TV de ka nyina ne se bomode aso be subscribe na wotumi a share na obi so wotumi anya bi na wotumi a hwe neema ekoso wo Ghana empo ani wiase nyina sanka wo se numbers bomode afre na oni endi dwa se de se ne fata ne edi duma neema nyina be koyi se wo be opese obo business bi hu dwa anasa wotumi ye obo de wuro be kira mansan dia hanom ya na betumi aye sa ne manama frɛ na afi oni entumi ni nkasobom na bibia nko toten sɛ de sɛ na efata bidi ameje so Franco Ku asante me da sa oje bre ani adaje hwɛ